Abusuafoɔ, mema mo nyinaa akwaaba soronko de mo ba Ras Media GH so. Abusua, yɛwɔ hɔ a ɛna asɛm bi bɛtɔ dwa sɛ Asante Mampɔn Youth, NDC Youth, aba abɔnten ɛbɛteatea mu sɛ Yɛwura John Darega Dramani Mahama Mr. Ibu ayɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔ appoint MCE wɔ Asante Mampɔn a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɔyɛ Asanteni anaasɛ bɛkɛ sɛ ɔyɛ Akanni. Na asɛm wei bɛtɔ dwa wɔ NDC Brotherhood no mu a ɛna NDC youth no pu si abɔntene sɛ ɔmo nte aseɛ da, ɔmo nte aseɛ ntena hɔ ma Asanteni mmɛdi wɔn so as MCE wɔ Asante Mampɔn kurom. Na asɛm no ɛserɛ bɛ saa na ɛteɛ. Ɛnam wei so ma Asante youth a wɔyɛ nkramofoɔ bebree ɛyɛ sɛbio Northerners etu si kurom kɔhyehye NDC head office a ɛwɔ Asante Mampɔn constituency no mu, atwa gya tom, hyehyɛ nneɛma de nsɛm ne dede ne warnings ahodoɔ. Abusua, wei akyi ɛna yɛwura Asante Mampɔn hene ɔno ankasa watena akonnwa mu na ɔde nsɛm bi ato dwa, ɔde strong warning bi ama NDC leadership sɛ ɔmo hwɛ ɔmo ho yie ɛne sɛbio ntoto asɛm ɛne ntetemu ɛkwan a ɔmo pɛ sɛ ɔmo mfa so ɛwɔ Asante Mampɔn kuro no mu. Na wo deɛ, before ansa na ebetie nana no n'anum kasa no, yɛn nika nkɔ na yɛnkɔhwɛ video no abere a Asante Mampɔn nkwadaa ɛyɛ wɔn adwene sɛ they will not understand sɛ Akanni ba ɛbɛba bɛdi MCE ɛwɔ Asante Mampɔn district no mu. Yɛn nkɔ nkɔhwɛ video no, yɛba a na yɛasan atoa so. Asantini bi abɛyɛ MC wɔ Mampɔn ha. Regional minister wɔyɛ fo yɛde ka ti sɛ ɔde din kɔ yɛbɛburu ne nua wɔ Mampɔn mu na wo sɛ yɛbɛburu ne nua. Asantini bi abɛyɛ MC wɔ Mampɔn ha. Regional minister wɔyɛ fo yɛde ka ti sɛ ɔde din kɔ yɛbɛburu ne nua wɔ Mampɔn mu na wo sɛ yɛbɛburu ne nua. The youth in Asante Mampɔn, ɔmo ɛyɛ dɛn ɛkɔyɛɛyɛ na wei n'akyi no ɛna sɛbio sɛbio Asante Mampɔn ɛhene ankasa nso ɔno nso aba abɔnten ɛde nsɛm bi abɛgu dwa sɛ deɛ bɔfra no yɛ no ɛmfata ɛnsɛ because anyɛ biara no ɔmo te Asante Mampɔn asase so. So how dare them to say they will not allow Asantini to come and sit as MCE ɛwɔ Asante Mampɔn ankasa ankasa asase so. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔtie nana no ɛberɛ a ɔde nsɛm wei ɛbɛgu abɔntene a ɔde warning kɛseɛ ɛma NDC foɔ. Yɛba a na yɛayɛ dɛn yɛatoa so. Buroni sɛ ɛyɛ impromptu, mpofiri mu. Ɛnso so ɛde nananom dini ɛma wɔn akɔ aba ɛfɛ wɔn de bu ama yɛn wɔn aba wɔn a nim nsɛmsɛm a ɛsi Mampɔn ɛnura ne nnura akyi. Ɛsi wɔn a wɔde nsɛnsɛm a ɛnna ne werɛ esi wɔ Mampɔn deɛ. Atweame ma wɔn nte pain sɛ Mampɔnman ɛne Asanteman wofa amammerɛ so o, wofa buroni mmerɛ o. Ɛnyɛ Ghana party party biara dea. Ɔse wosa buroni berɛ mu Asante Kumasi o Mampo wosa buroni berɛ mu a ɛnyɛ party biara dea. Ɔkasa. Wɔn ara nim sɛ wɔn nana, mensua, manyini. Ɔse wɔn mu nim sɛ ɔte hɔ no ɔnyɛ akwadaa, wanyini. Yɛn independence reba na mewɔ form 4. Secondary school, Prempeh College. Ti ne anyini. Nneɛma faa ne yɛte aseɛ. Ɔkasa. Ne yɛn mpanimfoɔ di anim, wɔn sua bi yɛfrɛ no government. Ti nneɛma faa ne yɛte aseɛ. Akyire akyire akyire, nea Nyame bɛkyerɛ, me ara me mate baako, mohɛ, otwe lampo ama no so, ɔsan bɛtena party baako ano. Ɔne Kufuor, ɔbɛdanee president. Ɔkasa. Saa mmerɛ nso na obiara nnim ne yɛsusua. Wei akyi no nti saa mmerɛ no constitution aban yɛ de maa yɛn no hwee nim 57 constitution a ɛkyerɛ sɛ party bi a anaasɛ association bi of like-minded persons wɔn bɛ form ne yɛbɛyɛ Ghana government no ɔgo that time no business government. Yɛamfa kuro no, ɔman no anhyɛ wɔn nsa sɛ wɔn dea. Ɔkasa. Governance of kuro no na ɛhyɛ wɔn nsa. Na sɛ nnipa ɛwɔ kurom ne adeɛ ne ɛsɛ wei dea, wei dea, wei dea, party wei dea. Hwee koraa nte saa. Ɔno amu buroni na na ɔdi yɛ so no wantwerɛ no saa. Ɛfiri sɛ amammerɛ nte saa. Na nnɛ yɛatoa so ara constitution bebree aba. Na na emu oduru paa ne 1960 deɛ no. Kwame Nkrumah danee biribiara na oyii aburokyire ɔmanpanyini Queen Elizabeth efiri Ghana soɔ na ɛyɛɛ republic. Ɔkasa. Efiri hɔ asesa asesa asesa. Asogyafoɔ so atutu atutu. Mumpini mo anim awia nhyɛ mu. Mumpini mo anim. Mumpini mo anim. Metwa ne tietia. Atoatoa so. Mo nyinaa mo nsa mo nim ne asi wɔ ha. Ɔman no ɛnyɛ party bi obi a ɛfrɛ no association ɛfrɛ no political party bi a. Ɔkasa. Me ne mo ne yɛn nyinaa ka bɔ mu a ne ɛyɛ Ghana ma Ghana man ne yɛ dea. Aban bɛba ɔbɛkɔ, wei bɛba ɔbɛkɔ, yɛde yɛtim hɔ. Ɛno nti mensrɛ adeɛ but mekasa akyerɛ mo. Yɛn nananom yɛ yɛ brɛ ho. Monim brɛ a me nenam a mebrɛ a nananom obi wɔ hɔ a me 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 show no mu a da koro pɛ me so kɔ ha kɔ ha kɔ ha na wɔn nam taha taha ade ntira sɛ na ɔman no bɛyɛ yie. Ɛnora me wɔfa ase sɛ sunsum no baa na mu otumi frɛ NDC party members no mu wɔn kɔ hɔ nneɛma nneɛma esisi wɔ hɔ no ɛnyɛ fɛ. Mete ase sɛ me werɛ aho sɛ berɛ a yɛbrɛ berɛ a yɛbrɛ nyinaa 20 20 sɛ 20 sɛ many years matena akonnwa soɔ yɛabrɛ yɛabrɛ ne yɛtumi anya saa saa tumi ne stature yi. Party kɛseɛ mmienu a ɛwɔ Ghana ha, wofa baabi a wɔn mpanimfoɔ ɛda ano no, obiara de buo ma me, efisɛ me nso de buo ma wɔn. Masom aban na nananom bɛfaa me sɛ brɛ fie, wasom akyɛ, bɛsom. Ɔkasa. Metiri yɛ me bonkum nifa manya mpanimfoɔ. Sɛ obiara mo wɔ fa ha paa, na ɛsɛ sɛ mbusa sɛ wofiri Accra aba adabɛn? Twe ɛsɛ ɔba no ɔbɛhwɛ m'anim asa ɛne me nan a ɛyɛ me ya, me nante mo hunu yi. Ɛnso obuo mewɔ ma mo nyinaa nti, me nan ɛda crutches mu ɛdɛ de obi si me crutch no wɔ ɛmfa. Sɛ dabi ɛsɛ mba fie bɛsom. Ɛbɛkɔ kurom koraa mɛba. Saa ne ebu man, saa ne ɛtena man so. Ɔkasa. Na biribi kakra a ɛbɛkɔ akɔyere ho ne ayɔ no, na obi so mebu afu. Nkurɔfoɔ yɛ text yi bi WhatsApp de brɛɛ me. Dapam na mehwɛeɛ. Me me werɛ hoeɛ. NDC party members bi. Nyɛ sɛ wɔn ɛyɛ adwuma ne abɛfrɛ m sɛ yɛwura yɛpɛ sɛ Kwasiada ɛbɛyɛ anaasɛ Memenda ɛbɛyɛ yɛ zongo gɔta ɛbɔn no bɛboa yɛn sɛdeɛ da bia kane no a me ho ɔde no me ne mo yɔ no. But wei deɛ mehwɛ ne tɛ mehwɛ sɛ adeɛ na WhatsApp no a. Nkurɔfoɔ bi asɔre aboaboa nkonnwa ano. Nkonnwa efiri mo ara mo office. A menim sɛ mo ara na moto mbotom tɔɛ. Ne yɛde asi street mu. Yɛde agu hɔ. Yɛhwiehwie petrol agu so. Apa matches ne ahye no. Wɔhye no wie a na kyerɛ sɛ Ghana government biribiara aban biribiara wɔahye wɔn wɔ hɔ. Awerɛho ɛyɛ animguaseɛ ma mo. Kasa. Mempɛ sɛ ebi si bio. Mewɔ faase afrɛ mo. Wɔne mo akasa. Nhyehyɛe a wɔayɛ ama mo no, wɔn a ɛyɛɛ saa firi NDC no, mempɛ kasa. Montu wɔn fo na wɔn nkɔ so na mmara a wɔde ama wɔn no, wɔn nyɔ ɛkyena. Anyɛ saa a, yɛbɛpete yɛn ho na yɛso akyerɛ m sɛ tumi ne kuro no nyinaa yɛ dea, ɛkuta yɛn. Kasa. Ɛho mfasoɔ ne sɛ. Kasa. Ɛna mebie WhatsApp no na adeɛ no yɛ ma awerɛho nti mantoa so. Akyire mu hɔ a na me nananom bi aba sɛ, ei, wote asɛm a wɔkaa no wɔ hɔ? Obi kaeɛ sɛ afei deɛ Asantefoɔ kɔkora mma nzongo hɔ, Asantefoɔ kora ɛnyɛ wei. Odii kan bɛka saa kyerɛ me nam sɛ daabi menyini sɛ obi aka saa na yɛn Asanteman mu ha deɛ Ɔkasa. Aha nko ara no nkuro so makyini mede nananom akyini makyini madwuma a meyɛ university nti ɛma me kyini baabi a ni hɔ a ɔbɔ so a menkɔɛ yɛha nko ara na aba a wonya Sarki Nzonko wonya wei wɔ ha wonya Anworahene wɔ ha wonya wei wɔ ha wonya wɔ ha ne nyinaa yɛde buo ma Me Nzonko hene na ɛwɔ hɔ yi. Bɛtoo no medi ɔno ɔyɛ deɛ ɔno ɔbɛtoo me na panyin no bɛtoo no na ɔne me wɔfa na ɛwɔ hɔ. Yɛaka ne ho asɛm nyinaa kyerɛ me kɔɔ yɛ a me wɔhwɛ me ba me sɛ twɛn me nam kɔɔ ne nan so kane mefrɛ no papa sɛsɛ wei a ɔtena akonnwa yi so yi mefrɛ no papa nyɛ sɛ wanyini kyɛɛ me. Ɔkasa. Manyini in age 86 fei na mekɔ 87 mensua. Ɛsɛ buo nti mefrɛ no papa. Awukuda atwa mu kɔ metoo me nsa frɛɛ me mma ɛfiri adwira. Ɔkasa. Moate ne nyinaa na ɛsiiɛ. Me ne wɔn bɛtena ha conference room a. Dɔnhwerew mmiɛnsa. Yɛdi nkɔmmɔ, mede buo maa wɔn. Mo nyinaa moyɛ mampɔnfoɔ. Sɛnea m'adehyeɛ ahemfo te ha, yɛyɛ mampɔnfoɔ. Yɛmpɛnsɛmpɛnsɛn mu. Na adɛn nti na nnipa kakraa bi Yɛpɛ sɛ yɛkakaka yɛn tiri bɔ mu. A wɔn no, wɔn yɛ deɛ. Deɛ bɛn na wɔn ayɛ ama mampɔnma? Sɛ ɛnyɛ ɔman no nyinaa bɔ wɔn anzo nkɔ ne ti wɔdeɛ bɛn na wɔn ayɛ ama wɔn. Ɔkasa. Nneɛma fa a meyɔ nyɛ mo party mpanimfoɔ na modi m'akyi. Wosɛ da bi wo ne Kyeame tractor na ɛbaeɛ no a menim sɛ yɛfrɛ no tractor kakaka. Ɛyɛ ɛyɛ kwan na ɛfiri university ɛkɔ baabi a water works bɛhwɛ wogyina hɔ. Wo sɛ wabɛsɔ me sisi afei na meda fam sɛ sɛ mea no me ho ɔde ne kyɛ o wabɛsɔ me sisi ɛfɛ. Ɛfɛ ɛho nni mfa. Moyɛ party no mpanimfoɔ executive a Ɔkasa. mo hu sɛ moyɛ mpanimfoɔ. Mopɛ o mompɛ o. Mo ne mpanimfoɔ a mowɔ ha. Mo mpanimfoɔ a ɛda mo soro da mo soro Kumase san da mo so wɔ Nkran. Menim wɔn mo kyɛn mo. Mo ara mo huni first time a yɛ new president wɔhyia National House of Chiefs standing committee president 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 regional houses 15 ni nyina yɛakɔhyia plus yɛ president na ade. Ɔkasa. Mo huni ni esii wɔ hɔ. Ɔmfa ebuo amamea kɔbɛka sɛ me nsɔre na menkasa. Mo huni ni esii yɛ. Adɛn ntira na seesei nnipa kakraa bi sɛ yɛawe nsa o, sɛ yɛawe nea mofrɛ no sɛ pere red buru ase green no nti abam abɔdam sɛ mo aba pɛ sɛ wɔn sɛ no na mo party mpanimfoɔ musuro wɔn. Ɔkasa. Musuro wɔn, obiara ntumi nyɛ mo hwee, mo ne mpanimfoɔ. Ɛnyɛ fɛ, ɛyɛ animguaseɛ. Ɔkasa. Ɛnnora ne nnora akyi asɛm yi si yie na yɛne Amampɔn yɛde hyeɛ baako wofiri asan na adwuma mu sika a wanya wɔsɛ mi dɛ memfa nkɔ abɔntene wɔde ba fie bɛhwɛ dan kakraka a wɔsi. Wɔde ama aban nyɛ no nko a ebi si ha mo ahu ansa na ɔno ara ne kurom bɛhwɛ police depot. Na ɛda a yɛne ɛba seesei ɔmanpanyini baeɛ Mahama wama no so ama yɛn, ɔyɛ MP Asoase, yɛama no so Minister of Interior na ɔwɔ madamfo hɔ wa ɔkɔ na aba wɔsi bi fra mɛba obedu yɛ ade asan so nyɛ hwɛm sɛ dabi function ne na ehia kɔ nneɛma a yɛatwerɛtwerɛ nkrataa so yɛpɛ sɛ yɛka yɛ nya nfa nkɔ me nsa nkrataa me nfa nkɔ office Nkran ogyina TV so me so bie na muhu yɛ wadane ha passport office, wadan ha records office, wadan no regional status ne nyinaa yɛ deɛ ebuo ebuo ma akonnwa yi ɛka nyinaa na nnipa kakraa bi pɛ sɛ yɛsɛɛ no. Krataa no koraa yɛntwerɛ ɛmɛ nkɔda n'anim, ɛda me dining table so na yɛde ano na aka. Wei ne egu so ne yɛka wɔ radio so ne baabi a Mampɔn dini asɔre. Saa mmerɛ no asɔre no ara so na FM foɔ so kuta another photo. Yɛkyerɛ sɛ Asante Mampɔn no ara na nkurɔfoɔ nam street mu a yɛhye nneɛma. Nea mede retwa toɔ ne sɛ party, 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 nyɛ mo nko ara mo dea. Ɔkasa. Yɛn nyinaa dea. Monte mo ani, moyɛ mpanimfoɔ a moda ano na monhwɛ ne yie ma me. Pia. Nanso so nea mewɔ fa ase ka kyerɛɛ wo ɔhemmaa no, wɔma edii saa sɛbesɛbesɛ, mintumi mmɔ din koraa, a ba abɔnten akɔ radio so akɔ baabiara no, wɔsɛ wɔn wɔn kɔpem da bɛn sɛ da mɛkyena ma wɔn mfa nni agorɔ, mma wɔn mfa nni agorɔ. Ɔkasa. Ɔse enti sɛdeɛ mmerɛ a na yɛn asrɛ bɔ ɔka kyerɛɛ mo no deɛ, mma mo mfa nni agorɔ. Ɔse ɛfiri sɛ mma mo mfa nni agorɔ, ɛno deɛ mobɛdi agorɔ a, kyena mo ankɔyɛ press conference annane asɛm no a mokaeɛ sɛ momma Asanteni biara nyɛ no deɛ, ɛno deɛ ɔman no nyɛ mo dea. Mempɛ tribal warfare bia ho ni Asante Asante man yɛnyɛ saa, ɛgu yɛn nyinaa anim ase. Asɛm. Wei mentwe mentwe nkɔ soro. Tiatiaa no no. Mo nyinaa moyɛ me mampɔn adehyeɛ. Nti mpanimfoɔ mmienu no mmra. Ɛmɛkyɛ. Mmra. Monhwɛ mu, monhwɛ mu, nkɔ. Obi mfa wo dini ɛnyɛ ɔne wɔn ne mfa so. Why? Ɔyɛ a ɔne president. Mafa Kwabena, mafa Kwadwo, mafa Ama. Mma ne mmra. A lot of them.